Eno Mary, yɛwɔ Bible kura na bifo kosua kasa prɛko Schnapp ɛne bodua apɛ deɛ he? Na mepaakyɛw mepɛ Bible. Kɔ yɛn asɔre. Kɔ Pentecost. Kronkron. Ma Awurade. Neo. Praise him. Hallelujah. Wosom wɔ he Pentecost? Mepaakyɛw se. Ɛhe Pentecost na wosom? Adɛɛsena. Pentecost. Akyem Adɛɛsena. Mepaakyɛw daabi Antoa Adɛɛsena. Ayoyoyo me kurom kwan so Adɛɛsena ne bi wɔ hɔ. Pagya yi. Bɔ odin ɛyɛ me. Mepakyɛ ɛyɛ me. Bɔ odin. Me Ama Brewia. Na Mary mfum no abɛtwerɛ yɛ no ɛ. Ɛno yɛ me papa din a mede sɔ so. Ɛno na ɛwɔ wo kaade so. Mepakyɛ aane. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a merebɛka Sɛ yi. asɛm a merebɛka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko. Menni torɔ. Menni. Onyame boa me. Order. Ɔbaa Mary, asɛm bɛn na ade abɛda yɛ? Ma asɛm a mede aba ne sɛ. Maa no so. Ɛ, mepakyɛ deɛ asɛm a mede baeɛ no deɛ ɛyɛ den nanso. Ah, wo ara woahunu sɛ asɛm no ɛden na ade rebrɛ me. Na wo no ɛden wɔ wo fie woantimi. Me deɛ mɛtumi ɔ. Ɛyɔ, yɛnkɔ awu nyame bɛkyerɛ. Maa mepaakyɛw deɛ ɛteɛ ne sɛ me papa firi mu ɛna ɔtɔɔ Kumasi apata no bi. Mepaakyɛw na apata no mu no na papa no Apata anaa store dan? Store dan. Ɛwɔ fa he? Ɛɛ Nkukuadwo suo hɔ. Enti deɛ ɛkɔyɛeɛ ne sɛ yɛkɔɔ yɛn kurom. Me maame de yɛn kɔɔ yɛn kurom. Nti yɛkɔeɛ no, ɛnna me nso mekɔtenaa me sewaa no nkyɛn. Me sewaa no a ɔgye apata no sɛ ɔmfa mma yɛn no, na Ɔbɛfa de ama ne mma. na ɔmfa mma yɛn no, wabɔ ka wɔ me papa no ho. Ei! Nti saa ka Ɛyɛ no a wo so wabɔ abrɛ no, sɛ wɛn? me, mepaakyɛw, ɔno no koraa deɛ wawu. Nti Aka ɔno sɛ, ne, ne asɛm nua, no dɔɔso. mepaakyɛw, ɔno ne nua ɛna wagye saa apata yi abɔ Nyabotrɛ, so. nhuri nkɔgyina hɔ. Maa mate. Wo papa no ne yɛfrɛ no sɛn? Yaw Mfum. Yaw Mfum. Mepakyɛ Na ɔte ae. Kumasi ha. Mepakyɛ ae. Na ɔyɛ deɛ adwuma? Mepakyɛ na ɔyɛ parazone. Na ɔde kɔ G. Trek kɔtɔn. Mepakyɛ ae. Nti ɔgyee apata. Mepakyɛ Na ae. ɔtɔn deɛ wɔ mu? Ɛno na meka sɛ na Emu na, ɔtɔn. na saa tam wo na wowɔ he? Mepakyɛ na me na mesua. Afeɛ bɛn mu asɛm na woreka yi? Mepakyɛ ɛɛ date no na. Nti wohwɛ a mfeɛ bɛyɛ sɛn ni? Five ɛyi ɛyi mɛka ne sɛ date no na me werɛ afi kakra. Ose na wɔnhu deɛ ɔbɛyɛ dan aka mu asɛm. Asɛm no a wɔka no wɔnim a wɔbɔ konadu no. Wonim time a yɛgye apata. Wo nso woabɛtena ase obi agye w'apata nti no asɛm no a wɔka no obi na aka kyerɛ no na ɔbɛka anaasɛ wɔnim deɛ wɔka. Mepaakyɛ me ne Auntie me Mary. bra no me ne me bra no kɔɔ me sewaa ne nan so. Wo sewaa no bɛn? Me sewaa no a meka sɛ seesei apata no wɔ Wo ne papa nsam tenaa no. apata no mu dii sɛn ansa na ɔrewu? Mfie no ne nyinaa wɔ me bra no hɔ. Enti wo bra no na na ɛsɛ ɔba wo saa tam no na wote he? Mepakyɛw na me ne me maame na na ɛte. Ɛwɔ kuro bɛn so? Mepakyɛw wɔ kuma ɛyi Sahwi Bɛkwae. Se na wo maame wale? Mepakyɛw Na ae. ɔware wo papa no? Mepakyɛw ae. Ɛna na ɔte Bɛkwae anaa papa te Kumase? Sɛ owuiɛ no na wɔde me bɛfaa no kɔɔ Bɛkwae. Ah wo papa wui na afei wo maame kɔɔ ne kurom. Mepakyɛw ae. Enti ɛmmerɛ a wo papa wuiɛ no hwan na ɔkɔtenaa store daa no mu? Me me ne nua baa Aha. ɛna ɛde store no maa han. Okay. Na se wabɔ ka nti ɔpɛ sɛ ɔde. Ɛberɛ a wo papa wui na wo maame ne no ware. Mepa kyɛw Nti wo maame yɛɛ kuna. Mepa kyɛw. Ɛna ɔno awu no ɛna wo soa de store dan ama han. Mepa kyɛw. Start firi hɔ. Mepa kyɛw ɛna ɔse wabɔ ka nti ɔde te saa ka no. Awie. Awie nti me bra no de kɔɔ court. Ɛna kɔɔto bua de maa yɛ sɛ yɛma yɛsewaa no nte ka no wie, ɔte wie a Na moagye mo ne adeɛ. yɛagye yɛn adeɛ. Nti deɛ ɛkɔyɛɛ sɛ, saa mmerɛ no na me pa me bra nso tuu kwan. Nti ɔtuu kwan saa mmerɛ no na me nso so m'ani nhyɛ da nni ayi saa sɛ me me papa wɔ agyapadeɛ bi saa nti me mɛkɔ akɔ akɔpere. Nti na mete me sewaa baako nso nkyɛn. Nti akyire yi ara na me maame nso stroke ama no ɛnte apɔ wɔ dan mu na mekɔsusu ho kyerɛɛ no sɛ, Ma, mekae sɛ na papa wɔ apata, na apata no seesei a ɛwɔ hefa? Ɛnna me maame no rekyerɛkyerɛ me sɛ apata no wɔ hɔ, na ɛwɔ me sewaa no hɔ. Sɛ mepɛ no yiye di a, mempɛ mpanyimfoɔ nka me ho na yɛnkɔ me sewaa no hɔ na sɛ ɔde bɛma yɛ a. Nti yɛkɔeɛ. Me sewaa no sɛ ɔno deɛ, ɔmfa mma yɛ nnɛ, ɛmfa mma yɛ kyena. Apata no a kɔɔto buaa sɛ yɛmfa mma mo no, Mepaakyɛw. na saa wo sewaa no ɔwɔ hɔ? Mepaakyɛw ɔno ne deɛ wawu nti Ɛna ɔno nso de ama ne nua. Ne nua. Ei. Nti ne nua nti Ei. me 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 kɔɔ hɔ no na me Ɛde asɛm mekɔ tee be. Ei maame. Ei. Ma. Anaa yɛhunu sɛ ɔte TV so na wabusua panyin efrɛ wo. Abrampa dum no. Kasa. Maa mepaakyɛw ɛna me sewaa no yɛkɔɔ ne nan so 3 weeks nie ne yɛkɔɔ ne nan so. Nti Kɔbusaa no. Mekɔbusaa no sɛ, sewaa, mepaakyɛw o, me papa apata makɔbusaa me maame nti me maame aka mu nsɛm nyinaa yɛ den ɛde akyerɛ me, nti mepɛ sɛ mebɛgye na mede hwɛ maame no na metɔn nneɛma wɔ mu na mede hwɛ no. Me sewaa ne sɛ ɔmfa mma me nnɛ, ɛmfa mma me kyerɛ, nti baabi a mepɛ biara memfa Na ɔno ne nyinasoɔ ne sɛ nti a ɔso afa pata no? Ɔse abusua na de sika bɛtɔɔ saa pata no. Wɔbrɛ a yɛakɔ court ama kɔ Mepaakyɛw. Na wo mmerɛ court bu maa mo a mokaa sɛ mo soa baako na odi kan ne de te ka no, adɛn na ɔtee ka no wie moankɔgye apata no? Sa ɛna meka sɛ saa mmerɛ na me bra ne ne Ɔtuu kwan kɔ yi ɔkɔɔ he? Menim baabi koraa ne wɔnam. Ɛneɛ sɛ mompɛ nti waba. Waba. Ɔba waba ne sɛ ba ɔba ne ba papa mu anaa? Waba sɛ si waba abɛtena fie so wɔkɔɔyɛ a anyɛ yie no nti. Na de wo papa no ne mma yɛ sɛn? Mepaakyɛ, ɔwɔ five na esi a mo nyinaa afiri nti aka yɛ yɛaka yɛ mmienu. Na wo bra no ne ne ho ana ɛpɛ ni? Mepaakyɛ, me bra na ɛpɛ. Na adɛn na wayi n'ani anaa onim sɛ pata no nyɛ wo papa dea? Onim paa ɔno. Na ɛne ɔte hɔ ɔyɛ dɛn? Ɔno no wɔ sɛbi bɛkwae. Because ɔno ɔyɛ panin, ɔno koraa deɛ bɛrima ɔbaa bɛdi w'akyi no, ɔte sɛ bɛkwae a ɔyɛ de adwuma. Mepaakyɛ, adwuma bi a ɔyɛ ni nti ɔse ɔba saa na wɔbɛyi n'adi. Eti wobɛtwe saa manso yi? Mepaakyɛ. A wosoa no, wɔse krataa bɛɛ na ekura na edi adanseɛ sɛ wo papa ɛde abusua sika no kɔgye? Ɛyɛ apata anaasɛ store dan ankasa? Ɛyɛ store dan ankasa ma. Ɛwɔ Akokɔ Adwosuo. Nana Brampa, asɛm wei yɛbɛtu ahyɛ da. Mommɔ mmɔden ase yɛbɛyɛ investigation, yɛnkɔhwɛ dan no na monkɔ maame ne hɔ nkɔbusa no ne nkyerɛmu, na sɛ yɛnhunu na ama ka a, yɛapagya de aduru baabi foforɔ because yɛsi so hyɛ woanya maame no ata no ho ayi waba so. Hello. Hello, ma. Ɛgya tamaa hɛ. Ya, maame. Na asɛm a ɛnte saa, wo nua baa na wawo n'ati kɔ so ɔmɛtwe ama nso nti ɔgye apata no a, wobɛba wobɛba abɛyi mu adwuma. Maame tie, ma maame tie. O sɛ sɛ. Maame tie o. Mesi sɛ wo nua baa ketewa yi yɛ a woso ɔno woso wae ɛɛ woso wae frɛ nsɛ yi abrɛ sɛ wa mɛtwe asase ɛyi ɛdan ho ma nso yi yɛ a wo nko wo wagya ne sɛ wɔn nko amla no, sɛ ne nsa ka a, wobɛba. Oh, maame, mmoa bi a ɛsɛ wode ma me sɛ bi a wohia me nko adeɛ a wada ho ma mɛgya deɛ ɛsi bi a Ah, because wo nua wɔyɛ ketewa, wo na wonim asɛm no mu paa, eti ka wokora na na ɛsɛ sɛ woba. Ɛyɛ dɛn na apata no akɔdi wo soa talentula no? Ɛɛ, maame, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɛɛ bɛyɛ me papa yɛ bɛ 1992. Mo papa wu 1992? Ah, me papa wu 1992. Akyɛ. Ana ɛnea wo deɛ na wusua koraa o. Ɛfiri Kumase ba a Kumase ɛbɛyɛ papa no ayie, nti ayie no mu no na yɛwie no na me papa sɛ wabɔ ka, nti no ne papa sɔɔ no a ɔwɔ no nneɛma ne mfa nyɛ de wɔnyɛ ayi wɔmfa so na Mepaakyɛw ata, pagya wo ne kakra wae, pagya wo ne na yɛnte deɛ woka no mu biaa. Mepakyɛw, mepakyɛw, wote me nka deɛ? Wo ne no a na pagya mu kakra, wo nka deɛ yɛte na wo kasa no wɔ fam dodo. Ah, okay. Wɔte wɔbɔ ka nti nneɛma no nyɛ nneɛma no mfa pata no wɔnte yɛ ka no adi. Ana mpanimfoɔ te ase sɛ de pata no yɛ dɛn ɔma yɛde sɔɔ no maa no no bɛyɛ bɛyɛ adua bɛyɛ 30 bɛyɛ 2 no. Nneɛma ne tewa no koraa de wɔn obi yɛ no ana aba abɛdi wɔn ne ba yi nsam. Di ne ba ne nsam no. Ah, wo soa ne awu na abɛdi wo soa ne ba nsam. Yes, aba abɛdi wo soa ne ba ne nsam. Nti ne soa ne ba no ɛna tete no wɔn pa kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛdane yɛn. Nti ne nua baa no nso so wɔn wɔ Kumase me deɛ akwantuo mu ti no me nam saa. Akwantuo mu kɔ yi. Nuabaa no bɛka kyerɛ me sɛ, Maame ne maame ayɛ aberewa, nti seesei ɔno ɔnyɛ adwuma biara, ɔno nso sotɔɔ no, wɔnhu deɛ ɛyɛ a ɛsɛ sɛ ɔyɛ no nti no, ɔba bɛbɔ me amaneɛ na na yɛnkɔ me soa no ɔne yɛnkɔbɔ no amaneɛ sɛ seesei. Yɛkɔeɛ kɔka kyerɛ no a, ɔsɛ ɔno deɛ wɔnte aseɛ. Because of that sɛ aba bɛsi wɔn ne wɔn ba no ntam nti no, wɔnte aseɛ. Ɔse deɛ nti na ɔnte aseɛ nsɔre mfiri apata no mu. Ɛɛ sɛ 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 ɔno yɛmmɔ ne kyɛm sɛ ɔkuro bi so ɛwɔ ha ɔbɛkwae ha o. Wɔn mu hwee na wɔbɛbu adeɛ yɛ deɛ ntee na adeɛ a wɔn mu deɛ ɛndeɛ sɛ mfeɛ ho yi ata firi so na kyɛ sɛ ne soa ne kora mpo ne ba ɛna ɔno wabɛfa na wo sɛ wawale mɛrɛ tu no ku na ɛwɔ ha wo ne ne kora ne bae mo te fa he ok deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ agyerɛ yɛkɔ hɔ ne yɛkɔpɛ mu kɔtwa store dan ne picture ne ade ne yɛ start firi hɔ na kuro bi wɔ a ɛna wiase nso patapani pieto mmra yɛde bɛtete no papa yi asene tidie baa yi nyɛ na ɛno ɔmo agye ɔmo adeɛ a ɔmo abɛsene kɔ yi hello. Oh, hwan a? Maame sɛ wa ama hɛ. Ya, me pa tɔ hwan a? Yɛfrɛ me Ɔhene Ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Ha? Yɛfrɛ me Wɔhene Ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so, maame. Eh, kasa mpatsɔ me tie. Yoo, mɛkasa. Ababaawa bi a yɛfrɛ no eh, Mary Mfum. Wɔse wo bra bi a sɛbe mprɛ aduasa wanya ne baabi kɔ. Wo maame nua bɛɛma ne ba na kyerɛ sɛ wo maame yɛ ne sowaa. Na ne papa gyee store dan bi wɔ Ankoko Adwosuo ɛma ne papa no wui na wo maame na ti mu. Wɔn de asɛm no kɔdaa court. Court bua maa wɔn sɛ wo maame nte ne ka. Wɔwie a wɔnane ma mmɔfra no. Wo maame nso awu ɛna wo wafa store dan no. Sɛdeɛ sister no reka ne sɛ wo se wo mfa mma wɔn nnɛ ɛmfa mma wɔn kyena. Baabi a wɔn pɛ biara yɛmfa nkɔ na me deɛ ɔno n'asɛm deɛ suhyɛfa yɛmmua. Deɛ ɔbɛka a yɛ yɛntumi nka sɛ ɛyɛ nokorɛ wɔ berɛ a yɛntee wo deɛ. Wada ama sɛ woampa afo. Ɛno nti na awia yi mebɔ wo pono mu. Mepakyɛw, ɔsom pa na ɛwɔ he? Ɔwɔ me, mepakyɛw yɛwɔ Ahwaa, Pankorɔno Ahwaa, wada wo doma. Ɛna mepakyɛw, nipa no ɔde me baeɛ no, ɔse, ɔse ɔno ne papa agyapadeɛ. Ah, ɔse ne papa de maa na wo maame na ti mu. Eti wɔn de kɔɔ kɔɔto koraa ma kɔɔto bua maa nkɔdaa no sɛ wo maame sɛ wayɛ ayie abɔ ka deɛ a wɔnte ne ka na yɛnnane ma ɛna wo maame nso de firi mu na wo nso wafa sɛ ɛyɛ abusua deɛ nti womfa mma no ɔdaworoma deɛ wɔka yi yɛnkaa sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɔbaa pa mepa kyɛw ɛnte saa ɛnte saa yɛ ntorɔ asɛm na ɔka no nyinaa yɛ ntorɔ Mo. Enti me me wɔ abɔntene Sɛ mewɔ ayi ase sɛsi a menni fie koraa mewɔ ayi ase nti mepaakyɛw da bɛn na menya wo a mɛtumi ne wo akasa. Ampa ampa afo brakatu kɛ ne adwoada nso me yɛnhyia ɛ wo nie akɔdaa no nie ne yɛnhwɛ baabi a nokorɛ no da ada wo dɔ ma wo me. Na Kumasi anaa memmrɛ Kumasi. Ah yɛwɔ Kumasi ahwaa. Mepakyɛw Adwoada minnya kwan o, me me nua na aka baabi bi ne adeɛ nti Adwoada minnya kwan. Enti da bɛn na abɛnya kwan maame? Me ada a mewɔ kwan ɛyɛ Yawoada ne Efiada. Ɛneɛ Yawoada w'adawodoma ka m'ani bɛgye, wo nie wo nie ne yɛhunu deɛ wɔka nokorɛ wa ɔbaa pa. Sɛ nka ɛneɛ wɔ wɔyɛ ayi a nka Adwoada no mebɛɛ fie a mekɔ mɛ sɛsɛ anwummerɛ mekɔ fie a Nka mɛfrɛ wo na makyerɛkyerɛ mu akyerɛ wo ansa na. Wo deɛ producer bɛfrɛ wo na baabi a wɔ bi wɔn aba abɛgye w'ano asɛm no ansa na y'awada no aduru why? Mate. Yoo, wo me bra katu, daworo ma wie da ase. Ka kyerɛ mfumu no a ɔno no de me aba no sɛ, Me dɔfo, ka kyerɛ abaayaa no a ɔno ɔde me aba hɔ no sɛ, so ɔde wayere ne ho so ɔne me bɛtwe m'aso de a, ɔnkura ne tadua mu dua yie. Maame, wo ka ne sɛ di a ɛyɛ wo trɛten no o. Brakatua mpaafo. Sɛ ɔkeka sɛ di a wo trɛte wo de ato so. Yoo. Ne tadua deɛ si wakura mu yie nti na ɔde aba yi. Eti yɛn nso yɛde bɛto baabi ɛda.